nipa bebre kula timba haba be hekuri usi yenwie na ni so ade hunu se ye beye babia pavement ayefo baby am gina sesi e sunyane dumasua no kwasende se nakoye bono aniwe die no twa se baby biala bibi okoso e wo bono ene ne mpatam bia no esese me nkohwe a mma so hu bi nyesa maye difode pefo ese me nkunya saa so de enye ma ba be pie sunyane dumasua na de amati yenti a ma be pie ha no se eye nana diana aye biafo Dumadi a wodi ha de ese wani odi abuochire pa na abasunyane dumasua na ese sembehwe na ye nokra mama so wa hwe bi na mba ye no de menka se mahunu mani so no ese wani na nso ka kire ni so aka ho nti obebo nti dom bi akwa akohwe de nana oye no dumasua kurum nda se pa Sadia ma hunya ne ntie kane no sese ye wo site babia wa wohwa beto pavement na form ha nyina be ye mana ye kama sadia nsuota onya teche na ye mpatem ha beti na ye ba ye no ye ne papa yi ene na kasa na ne kasa no no de pa nti mpeso oka na oso otibi na hunu adefefa okoso hayi yenti a okoso papa mpacho befrese ache from asare mo ya wasare nda sepa hene ye gina sisi sia de ye wo dumasua ye pe dumasua no hene ye bi hu dumasua no dumasua ye kuru a ben sunwan sunyan Brekum Road o traffic bra ko wanim kakra be 1.5 mile Benkum ni fanyina be pie dumasia wo ho be pie dumasia yo nda sepa mesra bisa kakra ye ba ye mahu se beto pavement ye fa kurom so ye hu niam bebre a ofe na eso anipa mesra bisa kakra hwana ne nsa hye sa adwuma ya ase yo duma de we de eye nana ye biafo giana nsa sana we nyina Nyankopon ya adoma afiri aba asa nana ye biafo giana last year May na dumasua trankonwa de ne si so se meye dumasua nkoso ohene batoba no so ohwe the way chronicity no odi duma de bi asina kuma so se obeya madumasua kura beye kra behwe no kwasem ni Krabeshe na nwa na egusu ya yetwago yi se ofiri kwan no so na ohwe animu ho the way down to the town na wa ohwe anyi obi na be ka se kurowe no ebe krabeshe ampa se ohwe manimu no ho ya ye see the backgrounds kese pona ya shasia bo pavement sa ba be sa side antimantamu ne de so far no na ni so ade hunu se ye be ye babia pavement the best pavement blocks na babia ese ona ye pese ye sloping kakram sa na ye babi nso ahye concrete na amakro na efe se de be ya mfuturo ni atache ye mfa mfuturo ko ye fie ni atache murura ye damu ni ade nti na ohwe dan na senso ya toto blocks nso a sa bia ni nyina ya de ye be ye the black soil ebe fill ni nyina na ye dua carpet glass kama said the yayan or pan and they are the flowers as see never be a comanti very soon Baba Mosiano ABS within 2 months Obabahano who say a hampona babijina. I just said which about yes I breached about Mosia and Nana Jana and Sassana winning a chogui. Yo msrew mamensa na nsire mbisa wabo nchiri mu kama pa ne mpese mbisa se osufre abane wano osufre no abane mo mpanimfo anase onya mwabi firi baby na de yedwumadi wo ha de wada wuruma okay nana giana ne o ye de abansa nhase me de dwumadi na ekoso no me fepaye me so boss na mama ne papa firi kureyem yana na na wo kurum ha nti o sinkete ya na adwene se kurey
ɔbɛboa makuru na akɔso ampanyina pa ne yampa ɔkɔso pese ba bia du kura no nipa bebre kura timba haba behwe kuri usi yenwie yeguso a woye ba bia mpempenso adu ntina na de yɛbɔ mpai papa man sɛ nyame nsira no ɔma ne kwatentene na ne ɔyɛ nyina nyame mma na hodene na ɔnyɛ wɔmfa nkura yi nkura na yɛ krabɛhwɛ nyame nsira no mpacho Kofi Boahene ne medin na won so e meso ya frame Brighton na je ba medin pa me ya da pa ne enjoy emi hwa etirim be yode me sa ya ka chiri ampa me da se pa nana je masira bisa kakra hene sesi ayi gina esi a ye gina nana aye biafo mpatamu na ye kasai domasia yeah yo nsi kuro nha no mahu se nsesan ya ba ha domasia no na nim no kane no am se ba fa firi wode fofora ba na oba no se aye nana aye biafo nkoso hene na afa foforo ya ba na tese di okoso nyina no nana aye biafo nkoso hene ma domasia onomlom ne de abuchire aba kurunga aba domasia onfa ma ga odi aba domasia ampotamu ha no ofiri na dwumadie na okoso no se no si hu no me hu ni se ni oye ne de kama pa e beboa ese wasena masika kura aba boys no a se si a me no gina odi agora masika betwa wasu ampa no kure o masika aba boys no yo mate na che se uye nipa bia woni ha adwuma ho de a ska be ba ho ni nua no ba be gina ha nyina bia ska wo no ho odi agora bia de ska betwa wani so aye nana nkoso hene aye biafo na ama waye bisu aguye botom ama ye botom aye de yo nua ninso so wo bi kapa bebre dwumadie yi bra wo tie se dwumadie sei oba kurunga no sene usifa no eba ni giem ana awre hoye eya ho kika ene ni di ene de sel pana na ati maudma na ekoso wonse wo kasa no wo ka se so ye obi a wani haudma opebra sika be baboto sa wonse so ya school papa no yetimi ndani nyina ambo no so se ahini tina na adwuma ba krom no yeso ye boa ni ayi bi na mai kakra edibididi yasie bi titina se yankopon me ko school a me san ko dina ma me so anko yere se o ma misika ko school kakra kra me so me de to niema ti school time so ya me ko school na niema bibire na ya mai vehicle se sisi hai ya ko ba bia yemtia sika bibire bia ukura tresidia odo kwa ba sign do wa nti sesi ai na me misa wo mabunu no te se ye gina ha ye type bi baka fie no a bamfa be hoanje adwuma nu no saafo no se no si hu be on se ampebrefo no ompebra unya ska sa wiase no wani ambra ampe bibia unya bi sa te ya kata senior ne den ne dinya bi senior ne abri uhwe me ho am di gina ha ya be bibia yo ti de da atem sumiti nya bi nam so me de beboa na bebo mi di no sa ti ono ti fie ne yembo ne de ni senior me wo ba ya me kasai ahoden no manfantina fie nda be ya adwuma no ohumi afre me se den yan kasa no nya no so be frose frame Kofi Kiro okay na Kofi adwuma no uye bi o me ya adwuma no bi pa uye bi me ye bi pa ade boa na adwuma no nyina from day one ya adwuma no sa beton ne unjantun dawi adwuma no ade adwuma we nya adwuma yese o ha ho se wutina fi so wo adwuma o ye nipa bebiri moa o ye kakra obira watena so onipa odu wa chae den aso ni ewesu ana na mai scam pepe so bi etimi di bidi eseru bi se ni ehia bibia ebetimi di scan na den ato so na na bai wa ye no ma bebiri na school dan obesima materi fuoi makuru wa efe kwan ya wagugu yi mantem ni no ma police station o si police for no kura mo ya so okuro ni kura no enye asemketoa ne san o flower girls o mo sugu ye flower e okuru nyina mo guru am so o busumi bia so otu obi aka ntu se o ti fie na wa de se o ti da
mero afo ni ayifuo no ye wo weekends bi wo ha e exercise anya den alba na benya bi se mo na drink akra be den e dey amount na dey den akufie why exercise ni nyina echi no ene esan wo manti bi wo ha ye wo dinner bia ye obi biara wo Ghana bia peso ba bia dinner kese obetima be di nya ope bia e fanum to for ba ni je kakra etimi otuma exercise dina na de ani je mu ana de eku na che say je say nyina ye ba bi oh ya je obia is it heaven or heaven no yo ahefo no kwasem de say ukokurom na wanhunu panyini ene na nkasa na kuro no wankom kopem say hai ayadumasua nkoso project office ya ba ye adefefa ya hunu no wadumasua kurudum no na se ya ben mpanimfo ne ne bedi nkomo baako anamienu bi kwamben so no fa so a dumadie kwa abehya ase ne kofa baade hwane na beto banu ntuo kopem se atuo hoi mpanimfo de nya kiginafo pa na oto a oto nti ebebo awura office wo na ya ne mpanimfo adi nkomo ne ya hwe bani so adi hunu e project yi ho ndase pa yo mami we de memo akwaba na masana dawase se waje efeso se onie ebedi nkomo ndi kofibu ahene na so ndi ahema chu mati mami wanya bodi na kire ahwefo idie na yankomo nyina tietia kiti bi pe ya ba yi ya meto na nade na nso mpanimfo de ntifu ni wa pejafo ho wo ho idie etese de na wo ho ade fefa ya hunu odomasua kurum in fact ayama hodwiri ni enim senka kuru kasiem ni be hunu bibi otesa na nso aba domasua kurum masira bisa mami muni so ade hunu pa ne se debia na nakase unyeska bo afofo enye wonko a na se wudi owe busia ba ese kronu dana komaso okay no super say youth ni obia nye edwumaye seche wo ye obia nkobo krono anase obeko baya basabasa na mpemfo yi ni se nkoso an omu yi ni nkoso an no endi 5 years endi 7 years first me no mu ni sisu 1 year coming first me etwemi ya ne ye 1 year nti sa 1 year ne se wetumi aye wo ya na se onya baye 5 years ana 3 years a nyama obaye no eba bu adwene nti ase so nti de bia nkwatenten na yesre yankopon so ma no nkwatenten na no peso ye makro no on finish it or say 7 years development pesa 7 years no bedu no na nkwatenten bebre na yesre man yankopon manenti na ase na onje abayifo no ewudifo nkwanka ne nkon na no peso ye boku no onyam boku no na ikonu fa ntuma konfra waya die pa waya die na said ya mwabo na nachidom a ogusu a oye project we no nim se wompaye no kurasha bisu obo mpaye wa bontin ho pa na mami mi so mami mo share adwumadie ya se how ben ni mo afom oh challenges today in fact yenye bebre just last week here na is a container na esi kase na chini okay na esi eni mahase nti na pase ekwan dem such a way ama saka betumi afawa akọ etumi akọ ba ise na esi kwan mu nti na ya na adwen se ye be hu container ni wura na nka we yesi echiwo na ise echiwo ni yeta na omo cast wo nyina ye wakama ba na ise container ni wura na ise ayestago pese oba movie container no ose nti ise misunderstanding kakaba echiwo na container kase no ni wura na se oba be container ni ba ko so se container be besi wo ba ko so oba ya drinking spot wo echiwo na se aye ne wo ba nti ase ye adwuma no bibia ya kama ma o movie akọ kwesi ho ama ye ato ye
na no ati no nim se bi beba pa na se bisu ba se mo ase ni bibi oh ye be ye din say ye som pe na ye din kan ma wo ya we se BBC ni ye yo nti wade papa bi si wona be ha no de asi se nti se bia containers baby na baby kunu ye na ebe kan wa na ye na adwen se bopa baby amo na odi akesi onu abeto foundation be ye bibia wona odi akesi wo nye baby na onu mpese obia anu aduane be bono nti nye baby odi container ni besi a nya ye be fa woka na ya na odi akesi wona asumbi aba emfa ho bia mbra obia ju mame na mame misawi mantia no a be ye adwuma wo kuru no ene mabawa no be firi krom ha ya ana be firi me am make say me fi krom ha okay me fant me fita krade na me ma me nurse wa na ye ba ha si me ma me age transfer quarter krade but because of adwumaninti na me ma ka ha si nti enya omuhina na me fi krom ha nya omuhina na ifie na omo ye adwuma no so ye wie bia ye tu obi aka anya se bia omo ye acheko no wode wa ho de ne be boa ye nti wie akọ ye wie bia na make sure say waseni skaba ye de betu ya boys ne ka every day bia omo ye adwuma nko a dia etu omo ka so mo ndi ntoduane sure ahwefo ne wa hu wadi so ade nana ayi biafo Diana nkoso hene owo sunwana domasua na nkoso project office ni ye wa ye di nkomo yi madi kan mo nya ntie ya beto na na de na nso ye baaye no nana secretary ne boa you ye be no waji ye fe so a ye no busu a ye di nkomo na dia akoso no se dia efe na aya home kanti no usi kuro no mu a me ma hu se nso to amuni hawo atete bia nyi kuro no mu me kame bompa yese anka politicians se nimpa baako de na ho de na yese ya how come so mo wa bem na ye gina ewia to nso to ye gina mutu aba mo no mo hwe na mo nye manana aye bia afodiana eye wo dumesua no mo hwe na mo nsua no se omo hwe na mo sua na anka ga na obi entukwa no kwa outside so ke ye adwuma because ye be ye pure water factory ye be ye library enche inti sisi ya the background ya ye anye be fa nkofo a ye betu omo ka police station ye be fa anya abamba ma protocol sese ya obi be ye sikato aduane because of na adwuma no ye nti se ye di dibia bi hye wonsa se wo ye bia minister na se DC ya mendwen we busu afon ko adwen omane ho because wo dwen omane ho a na omane tumpu because I say wo nko a wo dwen we busu ya ho a na we busu ya sa bia nka baka se be menye sika me de hwe me busu ya nko a ba no onye selfish opese obia anye bidi tina oye se opese obu okro no we oye no onya 10 pesos ho ikro no hu do ntina oye ti mesre se abanu mpanyufo no ka omo nsua nana se nipa baako yese ya how come some a omo wa abanu na omo dibia kase ne kura ko omo nsem no nuntumi nyesa ti mesra ga na mpanyufo ka mo nhwe na nka mo nsua nana ya bia afugiana because wo kon kan nsuto a enye easy ni kontakwa kwa de se nsuto a enye easy because I have said we are pavement in nsuto a enye easy sisi nsuto a ente wo ni na ya kama nti ama omo a ya ye omo hwie aye omo de because first na nsuto a etewo untumi mpia abonti sisi nsuto a wunya challenges bia wunya obia nti ayi so mu no mu ni age nti mini asama abanu mpemfum baba ka kire omo se bia wonto ma me na me ba meye se because already na na bia afogiana aye ni nyina yo ahefo madofo a wonya bere e wo me ho se mo hwe dia me yo
mpanimfoɔ no kan bɛda bi abɛkyekye aboa no hɔ a ne bɛgyaa no ebom ti dɔm yɛbɛpie sunwane domahyia deɛ ɛkɔ so wɔ kuro no mu ntwa ne mfonyin de kyerɛ wo nyɛhwɛ sɛ woahwɛ paa nsrɛw mama yɛngya yɛmpata mu nnwuma yɛmfa mmoa aba no so ɔbɛyɔ na ɔbɛkyɛre yɛka yɛ ho bom a yɛbɛtumi ayɔ sɛdeɛ anana ayɛ biafo giana ayɛde ama domahyia ayɛ fɛ no nim sɛ wo nso ka bom a mobɛtumi ayɔ aba no ayɛ fɛ monka yɛ ho yɛso yɛnka mo ho yɛn nyinaa yɛ nsom na yɛnyɔma no nyɛ fɛ ha yɛde dwumadie no nyinaa bɛsi nda wase sɛ ɔka mo ho na yɛbɔ aporɔ no nda ase paa nyame ɔnhyira wo